Amanfo no e na hwenkita wode hu nsam so yewura kwadwo pon kroma se de anim no ofo ase ayire bi ja nkurase nkekara nkakra ya keka bo mama no won na yemra hyebedwani e wo ho na abra wonum wo bontoa na wapese omanfo to abama no wo hye wonum bo sa apomode hu nsam de obema nani akum ho ebra wonya adwa no so ode ase ayoyo esi theater shonko kama e de amane manfo se de beye a wachina si obi yade a obetumi enya baabi akohwe ne ho yade na enkoye se ema ewo nkofo ka mu MP de ne ka akoduro MP awo aka asemasi o na abehu yewura ponkroma ka mu na obi de chim na wawo agu ka mu saa ne yemani nyina opese esote na apomode ho nsem ejane na so yema de hia ewo ofo ase ayebi abra wo bie saa theater yi ewo Brenase Health Center no won monyamfo kodwo ponkroma ode etudwa se apomuden eye ade bi esi nani so pa se ekwan bia so obeyere ne ho ama ne constituency of ase ayere bi wo matimi edi animu na etimi aboa enunti Brenase Health Center no enche bia no wo hwe se wo mo betimi aye no polyclinic hede ama wo mo no wo makọ wanim eti ho nkratasem no wafiti ase Brenase man mwakere se apomuden ho asem hia mo ankasa mo akeka mo nsase aye nema ahodo enunti edan esiwe emfidie wom eno na doctor Ford ka cheche mo no mpa ye de ji awo e wo so wono ma e won te hyewa yare emfidie a ye de hwewom ebi wom akoma yare ho emfidie ECG machines ebi wom titiriw se oba endu bosome nkono no na se owo na kwala no e wo se nko odi ba bosome mienu ana miensa wo ne maame ye mansa no oba na nso ntina akwala no eba ye wa fidi e friend incubator eno na na me say me secretary ka se obisa ye se odan ba ko pe ne wa ha obrepon na no Brenase theater yes incubators mienu ene wo e wa ase ansa na efidi ahodo a ebeboa ma achimansa nyina ya pa omuden emu apagya no ye de aba eno achi no district health director Emma achimansa mensinimu eye madam Gifty so no ono so kasa ene wo che se ode ahobrase esre aban ene MP no de nam no so se wo mo casual workers no omunya omo permanent yemfa wo mo krai san se ebinum wo ho a wo mekom ho amadwuma ye transfer wo mo kro mo se wonom enko. I wish to humbly appeal to my regional boss, the Regional Director of Health Services, to remember the people of Akyem when it comes to posting of critical staff, such as anesthetists, theater nurses, registered nurses, pharmacists, or a pharmacy technician. This will in diverse ways help in the smooth running of the theater. And also, some equipment, director, such as a blood bank fridge, will be needed for this facility. Ne krakra mu na kontihine a wo Akyem Brenase Nana Kwabna Dubin ono so eda onmunyafo kodwo ponkroma ase e kire ne se baabi a wonum apomuden e wo no e kwan na wo ho no nye nti se ngo mutimi be ye kwan no so a aka be boa pa na afi wo munya ambulance so a enke no so eye they say theater nyame adom ode abrain na ye ye kwan ifuri kwanta so ba ha omo time edu baabi so na se ambulance ba e dibulika ni adne ba te be se kakra na aka no obehwe mo matai omo guso na besi ama ebe emergency bia ka akwaje no aye tent mama yi